no IMD no managing director and I just call Jebo Ajanya Beduru 1 cedi off 1 liter of the fuel today. My year free so 1 cedi and didn't fuel something. I'm a year free so and so still bass for the amount and no thing I am pesa some is animal in the free because yeah thing na 3 months 3 months it's 3 months okay Nigeria send them go for now on so 18 years the Herald. And another Ghanaian times could work out and I'm to us. They said, yes, minister as at the committee, I'm Babasha, you tack, or more and says him. I almost says him on Babasha, let me be and so to me. I come up. They said, yeah, pharmaceutical council, FDA for, and as I said, yeah, almost on Babua, not one more meal street workers, Domodi, no number one thing, and to Donina, or my bromwasi. Way the Ghanaian times ebo woman into the Katakyie na ubiem ko Katakyie to so dumie no a obenya bi no akenkan no ate ase be nkofo bi no mo de o makofo masi ma kwagia duro no mo de na abonte no mo ton se wonkyeremu se ni nkyeremu ni nyina no na o mo ton so the Katakyie na Katakyie to so dumie no o kenkan a obeti ase pa we pharmacy council pharmacy council no o mo ni FDA for and akamoma o mo ebedi se adwuma no Mame for the insights to us and so mo ba I'm tired of foreign stories in the power. It could be IFM SMG, and they say, I'm more calling for, say, the Kwana Ekoso, our Middle East, between Iran, Russia, Iran, Russia, Israel, and Israel. Almost say, I'm fancy. Now, Jinapo, a good naye, and Yana said, John, a good naye, and this, you know, John Jinapo, one a year. Energy minister. Yes. I know that to just say was it power you dum and no and then transform and say enti or no ebe say transform a bia and upgrade now more for and one more ba say the bia say power no echo off near you na still now ebesi akwa kana we any some the inside work out and the overseer the overseer go work out no and na me de to aso no na me bai ukoro mo benina yese for ablante bia wonya mfie aduanan kro small boy she said there and one na finance minister she said there ono na Benin about to wonya president amato Obama say president e wo Benin 49 years wonya 94% ohamo entichemu aduokunu enan ena wonya ya ode Ababa be president ewo Benin ai sanso na say the Ghana so say the yate asempa say the World Bank some be gina echi na mambo echi dom say the be ya Ghana isi kasem no e betimi gina brane na gina brane ye na bibipia enso etime kama ewo oman Ghana say the be ya oman no isi kasem no say the enso be gina na so pampe na ye ni amomo amanone no ye nyina enso etumi ayepe remember na the Ghana point Mahama. And as they said, reforms, business reforms, they said the Ogusu awoye on enterprises. I would any na Ogusua or said the baby and so able to make education minister. They said the also Kasa no Gusu na Wakasa. They say Akasa action no Ebeyejuma. They said the was say I check for Mako 7,000 out of 40,000 no and as they said the obey diploma na amomako schools awudodim na omonso etumi akwakwachira de na bibibia enso etumi aye kama say the Ghana so na say the regional was as regional was no say the nkura makomako 473,658 candidates and as I said 2026 omo aye prepared omonso eba betre was ni na bibibia enso etumi akoso kama ya fancy na ju show him so Odias and Pepe Japanese and say no how dey 2 pages now last time me come was but 98 Ministry of Health okay new update okay but nobody men come was the person mo yam you know mo yam say one kasa select and some person equal distribution say the be ya enko yese one na aposti wa ebe akoto ho ne mu wa na hu se kwabri east na mepe ne pa flam plane ana say mepe aso na mepe na wa aposti wa akoto ti hu timi da say aban na de wa ko na also nya de one I support that but omunye in batches especially in allied health say the omunye the number nurses omunye because it won't be fair
no be 2022 no be 2020 na ono be ko no ono tetifie ah enye obi school na nsen e be ko no tetifie enye because of ebi ono connection bi Wendy e do ya obi nua na obi adamfo na obi adamfo na obi and they are not correct ibi asanity we de obi nua na obi and obi su nua na obi adamfo na obi adamfo na obi etina na obi nne ya no ono no nya connection no dey I dey ko go say bia this is at same level na obeye no ebia obi papa mia ene this education health director na oto no obi yi ne disease control officer na oto no oni me pa nyen so what I say okay na nipa na onu wie school na ebenye adwuma ide akwakoye na do onu wie school 2020 21 22 no we say wo futu afra this is not fair okay this is not fair me be plan ere ya me anya me de okay so me na me wie school sa time me de ya me akanya me de it me say oru community akambo any allied helpful the bia the cancer right need free cancer for papa kusu but allied helpful there almost ka wo person mu dinti omo ngo to ka hweta okay na tem bia na e won sofa eti me support sa de na me da say the osusu na niwa batches the osu na niwa sa me nduru me so but eye o say omo ye the batches e nduru me so ah do ka ho but eye okay yate what I say me ko say me come edimu yate the osusu na niwa na me tia right chiana yanko me tia cough can for you na so justice pass you know okay come back your answer find the bag be fi Anna Francis Taylor combo you na me chill bia na no me da say ye ramu e fa me ho so sisi and they want chazumi am tia Taylor yo That's about it. Katakyiefm 90.9 FM on Sunday morning show ni suni. Onende? Minya. Machi. Yaja. Bibia ye. To say Usman. Mo eni ye pa. That is Usman ye. Come. Anapoya wo bo. E manu media na say. Ubo mama me fo na abo mama bana. Oui. Asem so. Oui. And you know say o se Mame fo. Ya mi shira ma wankaza Mame fo. Ah, na Obaa nya Mame. Obaa bia na Mame. Me ba ma Madam Mavis why? Madam Mavis. Mavis dey how come say? There be all no you ba chopa fa ne nko ho. Anya izo. Ba ne na nko to ni patenten ko ho. Bravo ko de. To say no de na. Ya da yame ase. Ase bia ni. Na ensem wo ho. Ensem wo ho. Okay. Na any etisim ne yanko tetem me da se pa right and somebody bebre na asie sabre me de mo ebepie mo awa Katakyiefm 90.9 FM so na enada Mame bi efre me eka chem se odende nkomode ya na ede na mum mensua wodi asempa wo mo na sports no betena se a wo mo home
omo go speed sa tina abotre ne cheche mu kire ye ni nam si o matema ye ne kama de amamu na ni nyina no se ensam ni de bebre wo ho na matese mu maboaboa no emu abobo ni mu atepoi na me beche mu de atra mansan ba bibia wutie mi efire no nyame onhia no onya okese na mum no eya ma wure mfi se obeba abaya fotintam fidie no so na waba ababehwe wabra menua eben enso de ensempo a me de ebre wo no ana konkonsa kama ya me de ebre wo no wo de eye eho engoni videos ahodo adi egu eye abefo tintan fidie no so na wonso wanya bia hwe na eye na wonso so watumi adi atu eye wo hofo na ensam no bebre si abusianfo na no ye chesa sofo bi ebo mbode ya na ye bisusu se enka okosie obi ba animu no so na ehon nsam no enra ye kopie mu awo eye baabia ni court ensam ekoso ho pa me de mu nkyire mu ebebre mu sa enso so na eye okwa Western North Western North Mame bi so abomode atwa ne ba kokromoti enso afiri ho no wabra odwen ho a wonte ase me de mu enkyire mu ebebre mu saade we wo ye no wo mo kire se enam Easter festivity ni ntino ekire na wobetena asem no so watena asem no so eno so me de mo ho ensem ebebre mu hye no so emame jewai adu enso akasa afa yenuaba tiwa ya na wone ya sapon eto enwom no asem okan no emu obrem papa eno so me de mu ensem ebeba wei ene ensem a aka ena maboaboa no se efame ho ene fa won so ho enti bomodian relax baby a wotie bia no se wo dwom se wotika mu baby a wo bia no na memfa enkyire mu enfamra Katakyiefm FM ye no sebi producer ye nya ya no fo no a asem si a wo mu edi akira na omu beka na omu agade ato no ye kan eya na yedi akire hwe no so mame etino puha medewo hwase a abutiafo na medewo kwa kopie mu ewo eye mepatwo abofrem ewo krobia anase ye krobia eben eye baabiani na emom ewo atwema emponua district mu eni baabiani district anase abofrem no se wuduru baabiani a okay baabiani runabout no wofri kumase kwa wuduru baabiani a okay runabout no so de ko immediate left okay eye baabiani old town yes sort ya say yeah no baabiani new town immediate left Enna on your left enna ko be kwai yes straight eko be any station okay main station okay hospital ho right eko be any old town enna ko asie ho yes eno ne ko tanodumase yes enti abofrem mu free junction na yewuram ko tanodumase na abofrem ne to aso okay straight baby yewuram ko tanodumase reven ho oh junction bi na yesani free no the right left no straight ni kwa abofrem ne den no abedi emponua ho nyina wo mponua okay ene tanodumase no nyina ewuram pasoro anansuru begu okay ngro bebre ho enti one of the constituencies and I say districts are eso na ni nkro na petepete ba ko yatwuma mponua wow ampa emu wa papa omu okru kuma ne bebre wow enti e ho asem na okay why ade pa right abusua mum yanda erukusas wapra wacheche mu dia che nyasa ba bia bofrem wo pa na amanfo ka se eka atwuma mponua ho de na emu obrem kakra ana anu ya abusuafo yete se osofo a din ede apostle Dr. Richmond akwasi Frimpong ya wono eda asafo kese ba ko no na asafo no so no prayer camp sa na meka no wo mo bompa ye wo pa wo mo chese enka okwakwasi abofra animu no so ya na nya asam keto akra enra medimu ejiremu ede bremo na enra yekopie mu ewo baabiani security court yekopie mu ewo asenibia na yekoye no na esewani ensa okakire apostle Dr. Richmond akwasi Frimpong asofo a asemi efa no ho pa no wono wode no eba court obi sa amere so no wode na complexes mekyere boachewa ya wono ne ba enanka woko sie no ena osofo no wofa ya no so waka ho no wono so wode ne bepie mu ewo asenibia ho no mo wabra ye nyina yeko na busua baabi ni security court wo nanka enye ho ena wo mu ebedi asemi na nso enam se ho no ben wonti no wode kwhwa ase wo ho no na anobabaye no anoso wo ho no mu pi sa sanse wo mu bekọ na magistrate court nso so
akwakotoa so na de wo mu anyina no se enkyeremu kakra ekɔ so ɛwɔ hɔ no ai enkyeremu kakra kɔ so hɔ na enkyeremu a ɛkɔ so hɔ no na abaya no ɛkyɛ sɛ ɛhɔ ɛna yɛ na wɔkɔ empaibɔ ɛwɔ apostle Dr. Richmond Kwesi Frimpong na doctor ana sɔfo a ɔno ankasa ama ne ho mmara ne sɛ doctor ɛka bibi kyerɛ ɔbaa no sɛ ne ba no ɔyɛ nsuo ba sɛ ne yɛdi kan kyerɛ mu dada no enti wɔyɛ sɛ deɛ ɛsɛ ɔmu gya no kwan na wɔka kyerɛ abaya no sɛ mɛyɛ nneɛma bi ama wo na ɛbɛduru baabi na akora na bɛfa no bag na ɔno akɔ ne baabi kyɛ sɛ akora na bɛfiri mu ɛne ade no so ɛyɛ no sɛ ɛntima akɔba no saa no nso agya ɔno ɛna ɔkasa Nyankopɔn etieti na ɛsɛ sɛ wɔfolo abaya no so ɛsa kyerɛ mu sɛ sɔfo yi wɔgye ne sika mpire no na yɛdi kan wɔgye ne 1000 Ghana cedis ɛwɔ saa adwuma no a wɔyɛ afa abɔfra no no na ɛtɔ so mmienu nso ɔsan gye ne 1000 Ghana cedis biem woka bom a na ɛsɛ 2000 Ghana cedis ɛnka ne 20 million ɛna ɛkɔdi sɔfo no wɔ abere a wɔyɛ saa adwuma wei ɛde ama ɛyɛ ɔbaa no ɔfrɛ ne kunu ka kyerɛ no sɛ ɛbo me kunu abɔfra no sɛneɛ ɔsɔ ɛkaeɛ sɛ wɔyɛ nsuo ba no saa mmere wɔafiri mu nti no yɛgya no kwan ɛma allegedly ɔmo so kyɛ sɛ bɛrima no kaa sɛ wɔwɔ ne yɛ munya no kwan no nti no kɔɔto hɔ no anya asɛm ketewa koraa ɛneɛ mmaranimfoɔ no ɛkasa paa nti ɛduru baabi no na ɛsɛ sɛ wɔmo ɛremande saafoɔ no na ɔmo kɔhyɛ aban kuku mu na nyame yɛ adom a yɛsan so aba abɛtoa so na ɔmo akyerɛ deɛ nti a wɔmutumi agye akora nkwa ɛfiri ne nsɛm ne nyinaa mu no wɔbɛtumi aba abɛɛfo tentamfidie no so abrɛ me nua eben ɛde ɛgu hɔ no mo ɛma wɔhwɛ ha ɛyɛ Katakyiefm 90.9 FM ɛso nti asɛm no mmom ne nkyerɛ mu no mepatwɛw wɔn aremande ɛyɛ saafoɔ no sɛ ɔmo nkɔ mu ɛyɛ 2 weeks mekyerɛ ɛyɛ na wɔtwe mmienu enti wɔn bɛsan aba asɛnibea ɛwɔ on the 24th of April 2026 ɛna wɔn bɛsan aba na asɛm no wɔsan so ɛde ahyehyɛ so enti no ɛne da ne esi yɛ ɛwɔ ɛyɛ baabi ne circuit court no ɔsɔfo a nkɔkɔ si abɔfra ne mu no na ɔhwɛ abɔfra no a na ɔda hɔ no a mentumi nkyerɛ sɛ sɔfo no na wɔde ahoma ɛne emi abɔfra no mene sɛnea ɛbɛyɛ abɔfra no bɛwu ntɛm na yɛaka sɛ abɔfra no na awu sɛ de bɛyɛ wo wɔntumi nkyerɛ san sɛ yɛkɔɛ no yɛhwɛ abɔfra no mene mu no na ɛte sɛ ɛsɛ de yɛtwa bi a ɛda hɔ no ma yɛtwa no ɛnwu papa bi asa na ɛte sɛ neɛ yɛde ahoma na obi di ahoma akyekyere wɔ mene ne wɔku na anyɛ yie no saa ɛna ɛwɔ mu ntia kora no wɔdi amia papa no ɛnya asɛm ketewa koraa nti abusua mene kasa abɔfra no deɛ ɔkɔdi ayɛ asabea a mpanimfoɔ anasa dɔktafoɔ gu so a wɔn ɛhwɛ no na mmom wɔn a wɔaka no deɛ nipa mmienu mmiɛnsa nan no deɛ wɔn akɔda aban kukum wɔn kɔ remand for 2 weeks 24th of April 2026 ɛna wɔn bɛsan aba court na wɔn adi wɔn asɛm na otiri yɛ deɛ a fan na otiri yɛ nso so a nyɛ sɛ anwam adi wɔn mɛnɛ sɛ deɛ wɔm no deɛ ɛtɔ so mmienu abusuafoɔ ha ɛyɛ Katakyiefm 90.9 FM so ɛna waso gu so a wotie no na waso ɛsan so ɛhwɛ no ɛwɔ abɛɛfo tentamfidie no so eben ehwie gu hɔ ama wɔn so wahwɛ bi hyɛ no so ɛma me na mame to adwumadie no so abusuafoɔ story a ɛtɔ so mmienu ɛnso so yɛbɛka yɛ a yɛ asapɔn ɛne asomafoɔ no ɛkwan yɛn nka nkyerɛ agya sɛ aboa bi yɛkye Joseph sɛ Yehowa ahyira wa na sɛ aboa bi bɛtwe korampo na ɔboa wɔntumi nwew papa yi bɛbɔ ɔdwom gye ne din pa nya asɛm ketewa koraa nanso so no yadeɛ deɛ ɛnyɛ den a nipa deɛ ebi bɛbɔ na otire nyɛ a na ɛde wo akɔ nsia do ɛno ɛma papa yi ne ho bɛkyere no paa ɛna ɔkɔda ɛyɛ opani a ana nyame nipa a ɛfrɛ no Bishop J.Y. Adu ɔno ɛna da asafoa ne din ɛde founder of Jerusalem ano yɛ a ɛne ɛnya asɛm ketewa koraa ɛhwɛ papa yi a nanso fofia ntoata ɛma papa yi ɛnso so ɛde firim yayaya menke abusua yaw na onua baako ya wɔ no ɛna ɛbɛn yɛ asapɔn a ɛna yɛ asapɔn to dwom no a wɔn na baake no kama ɛgye so kama yɛ maame yi wɔbɛnyini na nso seter na ne voice dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ abusua na nanu ya ɛna maame yi nso so ɛda ne bankum so a ɛnya asɛm ketewa kora yayayayaya yɛ adodoɔ na kora na yɛ kasa ɛneɛ ɛyɛ yɛ asapɔn abɛfa na adeɛ de kɔ ɛne ade na asɛm bi a afiri ɛyɛ Bishop J.Y. Adu anum aba dodoɔ na kyɛ sɛ wɔn ma nsusu da sɛ ɛyɛ Bishop J.Y. Adu ɔbɛyɛ saa adeɛ no anaasɛ ɔbɛka saa asɛm no ɛne sɛn ɛsɛntwɛfoɔ bɔ pini ɛyɛ J.Y. Adu ɛna yɛbusabusa no nsɛm kakra ɛwɔ ɛyɛ ayie n'ase ne ade ɛna wɔkyerɛ mu sɛ yɛ nuabaa ti wɔ adeɛ sɛne wɔsi ɛyɛ nyamedwuma wɔdi ɛyɛ yɛ asapɔn akyi abɔ adwuma dikadika no ɛnya asɛm ketewa koraa na wɔn deɛ wɔnim sɛ nka ɛnyɛ akomafo akomabanza
akomatantan ekura eye yenua ba ti wade a nka heaven ye ne dia obekododo bible say memu atan ye bu atan ye yi atan de nanso so obi atamo de ne nyanduru ye nanso yewura jewe adu atimi ayi atan so obu atan so na watimi agege yenua ba ti wa wabre wo firi mo say akomafo bi na ekuta na kokko nye ba ko no wobekọ bunsam jam onko heaven enam saa akoma nti opon na do ye ne papa ya wa ye nyina achi no saa akomafo na ekuta nti na bema ebesi ne heaven kwan no emamafo bebre ebusa se yewura nyame nipa jewo yadu wadawroma kafro na bokọ de ensema wo kikan de ase de nsuo enyina mu no dabi na wo no kura wo bekọ heaven wo hu de bible say you ani asimpu na mansa na wo yi obi de nti de wo kikan de ye no wo nya adwene na wa hwe ye kura na ye nua ba ne baba befo akon ti wo kasa eya hwe ye sanse bible mu no ye nim kura no ye nya ne ntie se Moses ya wodi Israel for efiri nkwoso mu ekopie mu ewo Canaan asase so no wadawroma Moses no ye nya ne ntie se ono kura so na koma nye sa sanse no wo horo so nti ono so bekọ bu nsem agama na enti ono kopie mu bu nsem jam dia ene ne nyina ya kire ye nsemu ekopie mu heaven so a ye be kire mu jewa yadu aka nsem ya mama fo so pa no pa ya no anya sam keto akra nti abusia story a etoso eye emiensa eso ana me de bra no aha eye Katakyiie 90.9 FM so adwada ekopem efiada anopa adwumadie ya ye de bra wa yenua nyameba edi animo no me patro segment a ye frɛ no efa me ho eye ensem a ye kofa efri sebi apoye ekọ atoye ye frɛ tifi ekọ anafo no ne edi esefota se wutie bi no ana wo hwe bi no na ya ba betese mu ye de amawo ye nkasa ake ye nkasa yese ye kasa yankasa yese aba no saa ubenya bi so ahwe ewo Ampaafo tinta video no so a na yenua eben ena esoa edigu ho edemawo eba no saa so a na eben yadawase nyame shaw na wei aye story a etwato okra wabra wonua ba bi abobodi etwa ne baba kokromuti edi afiri wo ya na mamemfa ensempɔ no fambra wei aye Western North oko eye Sehwi ye frɛ kuro bi Sehwi pro so I stand to be corrected Sehwi pro so ɛhɔ ɛna asɛm yi esiye wabra onua ba bi anidin edi Vivian ato owo emfrihye dua samako 31 years na we no ɛwɔ eye dwaboso district mu hɔ no municipality ɛhɔ ɛna ɛwɔ na abusianfo madawroma Mame akyɛ sɛ ne baba yi wosɔde a okɔ abontia wo mafie ntem na Mame so ɔne akora yi ne papa agyae ne awode gyae etumi de ba no ebi no na akora yi kɔ abontia akora no wo mafie ntem na de bia wɔtea abofra no entie ne nyinaa no enti no Mame ne kyɛ sɛ abofra no ɛhyɛ na bufuo abofra no ne din ɛde Diana Boakye ana Diane Boakye ya ne Mame enso ɛde Vivian na we na ɛna no wo mo ɛbɔ ɛyɛ wakekeeping ɛwɔ kuro no sɛ ne yɛsie nyinaa anim no sɛ wokɔ ɛyɛ enkuro nkoma mu a sɛbi mpraduasa wakekeeping ɛyɛ ade a sɛ ba ɛne ɛkyɛn party ɛwɔ kuro no mo ɛne amanfoɔ binom kura timi tɔn papoa ne ntadeɛ de toɔ sɛ asumasie wu ntia ne saa da no wakekeeping no ɛbɛyɛ de yie paa ne mmerante wa yɛ mpa brabo yi edu wakekeeping na anadwo na ne yɛ nyina yɛ hu bi ɛde maya ne na ne nam sukuu dan mu ne afikyire twetwere ba wɔn sɛ wɔn mafu na nya asam ketewa eti we na abofra yi enso so ɛkɔhyɛ hɔ nom akɔtietie nnwum ne bi akɔsɛ bi a ana ɔba fie wɔbaeɛ no ne Mame ɛkyɛ sɛ akora no wakɔkyɛ wafrɛ no a wahwehwɛ no a akora no ama no abrɛ ɛna wɔboo no a tiɛ no wɔboo no anso hɔ a ɛna wɔma no corporal punishment wɔtam apasoɔ yɛ a yɛde yi tire yi yes yɛde twa tirinwi ɛna wɔde sɔɔ abofra no ni kokromoti kamwan pa no ati akura no kokromoti tintalai na da form na muni na akura ni kikamboi obi magimi o na wai ana manfo obi no mo ete se abofra no okikemu a wo mutu mirika ekọ hɔ no ma na je se asuko no man ni kokromoti eda form a ehurihuri ya ne nyina no se Mame ne kyese akura no wakɔ abontene wa mafie ntem ententampa no mo yire Mame no epanchi ɛna ɔmo de no kokopie mu ɛwɔ aposifo ɛwɔ nom na aposifo so bɔmɔden ɛde abofra no ekopie mu ɛwɔ Kofi Krom SDA hospital ya asamre hɔ na abofra no wɔda wɔgye ayarehwɛ na abusua sabre mu na yɛwura ɛyɛ Easter mu a yɛtra kakra yɛba etina ɛyɛ court no ɛkɔ Easter break kakra
ɛna no ya ɛna court ɛkɔ atenaseɛ na yɛkɔ yɛ no nyinaa no sɛ onuaba no a odi saa nyamena nsɛm no court kyerɛ sɛ ɔno so wɔnkɔnkɔdam na ɔtwe mmienu ɔnkɔdam na ɔtwe mmienu mekyerɛ ɛyɛ Vivian Anto ɔnkɔdam na ɔtwe mmienu na ɔtwe mmienu no ɛso a na waba bɛgyina adaka mu na wayiyi nsɛmbisa bi ano na onuabɛma bi a na ɔwɔ hɔ na asɛm no esiiɛ no na nkɛsɛ sɛ yɛfrɛ no nɔpɛ nso mɔdaworɔm a wɔkyerɛ sɛ ne nnwuma dɔɔso apart from sɛntwerɛ adwuma no wɔsa yɛ nnwuma ahodoɔ bebree ɛtiama yɛntumi ɛno no ammɔ nkɔmmɔ abusuafoɔ ne nyinaa mu no wokɔ abɛɛfo tentamfidie no so a wobɛhu mpo sɛ woammɛto ɛyɛ story no anasɛ segment wei a wokɔpie mu Katakyiefm FM abɛɛfo tentamfidie no wokɔpie mu ɔyɛ deɛ no so abɛkɔ na eben ɛde ne nyinaa so agu hɔ no mɔ ɛde ama wo ama nneɛma akɔnkan so ɛde ama wo deɛ ɛyɛ awaregya yɛ etumi ɛbaa no saa ɛna ɛteɛ mmaa no bi wɔ hɔ nom a bɛrima no ho abufuo wɔbɔ sɛ wɔde akɔ mmɔfra no so na wakɔkɔdi mmɔfra no yɛyɛ adeɛ wei amaame yɛ yi ɛbɛkreti scar anaa akotwa ɛwɔ akora no akoma mu a ɛma akora no sɛ binani ɛnyɛ ne maame wo biem tew daake no nka menyini sɛ Mother's Day kora ba a akora wei obi celebrate ne maame no ɛda menua wei ɛne nsɛmpɔ kakra a mekɔ gada ɛboaboa no yɛ a mede ɛbrɛ atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ nyinaa I see. Na sesei deɛ mewɔ interest wɔ mu kɛseɛ ɛyɛ mmienu ɔsɔfoɔ ne deɛ ne wei ɔwɔ interest bi wɔ mu sɛ ɔbɛku akwalaa no na ɔno de ayɛ ne rituals anaasɛ ɔɔku na maame no fantastic because mehu yɛ yi sɛ ɔɔku no deɛ ne rituals deɛ a ɛna ɔwɔ interest wɔ mu because ɛno no ɔbɛnya mfasoɔ bebree wɔ mu yes but onku ni fa nya ne rituals oko sie ni wo baabi no ehwehwemu aba se watwe abi omotwe akora ne hu mogya ana maame na to ma no na aka na bɛn no ne maame ne ye ya maame ne so eji atum afra bɛn ma one ne wo ye sa akora na wu ana na maame ne ya wo sa akora ne hu no mbo apa mo kwasi we so papa waya de we ene ensembisa amanfo bi no mo adwen ho a wo mo enti ase menu ade wo mo ne se asam de uni hobi na sa asam ne ba ye twa ho bi na ye de abu asem no sani esofo no wutime fire twa ntro eche ekunu no anaso oba no fire twa ntro eche wukunu se abofra no wafiri mo sani osofo kan se abofra no eye nsuo ba na ye yadwe se nka sofo enye ne ho adwuma na ono ankasa firi mu a yakokora no wanya firi mu ti yakokora no wutwa ntro we ya na chese ade no secret bi ewo mu that is number 1 number 2 sani asofo no osusu wutimi ko kyame ho na kotwa ntro kire kuro no ekyame se mema soreba ne baba ko afiri mu ya eno so ye kwakokora no wabra akora no omuye won firi mu na mode no koye na mo okwakosie no animu no so no eno so another philosophical question. It takes the discerning na otumi atiase abofra muye wakoka kyame se wawu kyame so no na dwemu no enu rem kakra ema kyame ka se o da bi minua ye no wane okro mu a abofra no wawu amade enche wone se nya yi bia ema sofi ka se kyenkyena da bi wobesie no enti de ye ya mokosie na fei obi fa akire be kyewo ehu se abofra no se na wonwu ye no eno so eka ho bi watwa ntro se wowu abra wonwu ye ene wakokosie ne mu no nyame nchaade abofra no nyankopon eyi ne bofo eba ma ne be sebu no ne je se sofo no wo boa wo ye den indirectly no rituals ana kan wo de ye ama wasore atumpon na maame no so no na je se one maame na ya akwan yes I see ana maame no so kan asem bi se sofo no agene 1000 imprenu so wo de yes adwuma na ma wo na waje sika no imprenu no de ye adwuma na ma wo na akora no ankasa nwu yes no sika ye no na mu kosie na mono no wo be se wo chese na atimu se na mo ana ke ku akora no ko so hwe mfoni bi a na akora no mini mutumi se wo mo de bibi akyekere nko mu mia no pa simple ene ade na so antumi ama no sa na so nyakopon de wo se senyame nku a otiasefo eyekwa osi wu jobless no one right ko wujere mi da se chia na ye nkwa no pe meni amecha dia na mechia etiefo nyina ba bi obia wo bia wona wasan so de on credit enso eba social media hono mo ebe share stories no nyame onhyira mo na onyamo kese na afenso no ye fans ni nyina ye club members any ade nyina so nyame onhyira mo na dan da nyina o mo tie ye nsam ne de be ko ba bia no ya ye be ko ho ne akofa na ba be bo mo nkyiri mu kama kroje obi so wo ba bi na nsem bi wo ho ekoso a fa number no tuja mame fa number no tuja asem bi ekoso nsem bi ekoso no enya amanfo di o ya ye di mu no frame ame akasa betima ba bola bi mene ye wo bi ye dede wo bi bia ba wo ye dede nyina ka ho ne ya ni mpedifo entu wana mo frame 054 87 93 777 054 87 93
777 and carry baby o mutu ball agu new site wo mo baby o mo so akro no ball agina gogogo dia why no me kwa kofa ho nsem dia ba okay all right me da say Pay me fancy ama binia kwesi ewo KK Pepra Roofing Company Limited ewo ebu akwa ye shop kesi no ona kwesi wo kwesi one fine girl no church mo nyina no pay. A very good morning to you. Mame Veronica Shay Pepra Mame ye chia wa no pay. If you say oh I know what that's you do dia mame tu ka keke e mani suni so sweet me na baby treo akwakwati ai akuma return send your return ode ma fi wo ti so do dia just bro akuma return send your return ode ma fi wo ti so do dia GhanaWeb. Obaa. Right, yentu show ne so na anopay. The shit akono pa. Where you belated happy birthday. And confirm mi ankasa. Me ba abayu afefe. Daniela Ganga. Belated happy birthday to you, Ganga. Nah, me baba ya we.
but me penase modamakumaso. Odamakumaso. Daniela Odro, Dimedine to me ame home. Ganga. Daniela Odro, happy birthday, belated happy birthday. Nyewe, enra so te said nenwa. Na eneye medenti na mereshi. Na ne hu ofe, me pacho okunu why mo ye yini nyina, mesre mo pa waware why. Daniela Odro. Ganga, baba yo anono, happy birthday, belated happy birthday to you. I mean shira pa Ganga. Enti we part 2 of your birthday enra oniwura ene na fofo no di me ne me na me papa no enti na me di me de me ni obi anche. Enti happy belated birthday to you Daniela Ganga. Reverend baba no say Obaa how me birthday no Afia. Eti Daniela nyame ma wunyini nche nyame nhyira pa etina se chema me why wunya nkoi tina se ne chema me pa nyame ma de ohwe bia wonsanka makoma so ade bia emremu mbaba ewe minya ya na makonta no ye fense me fense maase no oye anye sa de we a me baba hu afi ega torino message na maware foforo massage foforo na masse no oye nti I rest my case ti Daniela nyame shira wate nyame shira pa no ma onyini nche tena se yie na chema me. That's about it. Away from that, you're moving on now. The FM we are meeting across the phone. Happy birthday going out to you, DJ Elvisco. DJ Elvisco. Happy birthday going out to you, DJ Elvisco. Way every big star. DJ Elvisco. Happy birthday to you, DJ Elvisco. Big star, see and wish you happy birthday, pa. You also turn us a check. What is Nini Chebebre? Why? Charlie, happy birthday going out to you. Oh, here and him clubbing shall say your brimpon. Pakesi pa. Happy birthday, DJ Elvisco. Now I'm in free on a mini way, so. Happy birthday to you, Wasti. Happy birthday to you, Wasti. Wasti Award, St. Louis College. St. Louis College. What's it, Pancrono? Happy birthday to you, Wasti. Vasti. Oh, Vasti baby. Happy birthday to you. Wayfree Kelvin. On a senior Mogabi now for DJ Big Star. Vasti. Happy birthday to you. And whoever Obi in Kancho Ziwi or your Brimpon be yet a pa. Wayfree Kelvin. Afe DJ Big Star, 3 months Roma. And a senior Mogabi. Namima when you didn't check what? Vasti. Namima was say enter. Afe check. The way I even see him and Namima na centre. And only I want to assume. The way I see him and me, I say, young man, I sent trend on all yet the Mako baby. But and your Hawaii, Eben, patch of Famusu here. King, Eben. Right, I was at the resonator, you know, watching. Yeah. Bibi Aboko. Nyanko Pada Mama, and Nadia Moya say, Bungi's time. Who you say, your face say, 24-hour economy, no? Yeah. You see, they come marketing. GhanaWeb. Yo. Sebua market. Ebuntu awane beka kodi bia. Ebebua. Ebua market. Ebuntu awane. Oh, say on night market oh. 2 o'clock. Enti ebebua market women.
Yeah, no, we was a market woman on to Anopano. On one of us, we are last year where we are forced tenants or Musuba Barbertonium. Oh, say beer, or more night Jumano, beer, and I do person no idea, and a daytime no traffic in Tiana day went to especially hospital workers. No, and what was shift day into night and with Makudija. In Tia Ferry, na me ferry. Then you read 2, 3. Now, what got to me? Sir, I did a bar. In your mind, who patronage? So you about patronage in the course. Oh, no crow, Wamomianka. Where are they? Young baby, I'm Vanche. Now, we are a catch room, Mocasin in a catch room to Ghana. Your essential services be running 24 hours. Your factories are running 24 hours. Don't make it say, Obaa be economy in 24 hours because it cannot work. And I'm confirmed because foom. Say foom go be 24 hours. Okay. Yeah. But and also no. You bet me I agree 24 hours. Sir, omo e be twan kram pa area no. Na biru so ko gugu phone so na. Na sa agree ken nye afu nko ade. Na ade ade. Say mo nyina ka ho ne adwene no mo ne. And the Menina is under the Greek ministry. Okay, the poetry, no. You wait my another. The poetry there, and I do that. Internet can be better say, you near maybe one day or another. And the other day, so be poetry, Nadi or better now, Sana Joma, who be one because I didn't mention one. Right. So is there. Torino, I've known you for some time and minimum competence level. Now, position ben also Obaa constituency. Me per treasurer. Constituency. Yeah. Sir. Papa. But I said the way our competence level. I mean when you say I said not to underrate any officer na BB, but I said I think I'll call him chance. You see, politics no. They say they are not paying for casu fiti preoccupy. If you see a moja and then by Paul saying. The moja and eba. You start from a point, then you build momentum upwards. Oshe yen paying for you even cry me call a president over here. You saw where he started from. Yeah. Rise here now. Uhu niyama bebre. Onu say President Mama say odi we say ye sheda retire. Say ono dey say ye sheda say ye retire man no. Enyo no kwa because same thing happened to before. Yes. So more pass it through the ranks. Yes. Where ufa enkane MP a freeze here actually free or your polling station executive or your constituency executive and or corporate MP when you no sabe polling station executive no sabe pre MP and you see, I see such people when you rise through the ranks and there may be a wa obisu honu nsu. At the end, we are different from because me who other flyers were bonting. I think one so far one flyer and one bonting are all compete. And I think so now when Baba could have account. Baba come and two. And then amongst them the man who dance. My me trunk mark pie and credit and the pepe. Me I believe in say if A is for A and Fama B national tally. No. A year any panel more form no. Almost here pa. I see. But most of the time when you ride on them and attain the position is a pen, then you refuse. Yeah, forget your more. Her NPP co-position in hand. This was one of the major reasons. So me as a treasurer, no, if any fans or say court police station level, I will ensure Sebeko. I see. Me and those that know me, I don't succumb to pressure from above. So far as I know, say what I'm doing is the right thing. I take advice, but Sadina me no, the right thing. I didn't know me. We say I say elections, elections say why you lose to put on. Now it's elections where MPP deploy resources. Yeah. I see. Right. Me, baby, I'm a tea dear. Example,
Montoma Torino what That's free say obi a osom party de me penasem we internal politics ntina make senesa so obi ya NDC ni obi ya MPP ni obi ya whatever party na osom party no a me pe because some awesome party in the brave to be the party in ba power it is aban be ye papa eye amanyukuo no na aban be fa na so be papa Torino some party ankasa onam FM to FM a defend the party eye party mu adwuma no omo ne pre ni nyina no ebi no mu didi nkrofo bi no mu achi na omo de omo adane handbags na omo de omo de nam straightforward we me masem enka bi no wa menya asem Mame de me no obi ani asem because menya MPP ni na menya DC ni but omo contest wo no omumu hwan ene osom etese Torino mimi hu bi dia owo face odi nanim edge e de ma party na tena se no on ye boni din so also individual bi a wa wasem but the osom party ni die ono nanim na da so abrantie onnam FM to FM enye wono nemum the party no mo aka ne de ebinumo edidi nkrofo achi no mdo my handbags no mdo mo na me pa chewo onsom party osum nipa etina nipa ne kwa ede ne besi enra Torino som ye ne wo som etina oguso som ti mesere moduru wa treasurer no mo fa ma no na ontoto sa office ho no ema niema enkoso fine Mary Masa Reverend yes no TTT because okutere nkomi maku na bonje ni meti ufifiri obi ona ma bonten e ka party no some party no enya no eno de ye nhunu na obi a wodi individuals binu mu achi okwa no ne ko enam de obedi enti kakra obenya adi enti oni e fa treasure ne nkoma nana nipa bi obobra yes odi bade ana pede bobra no yemfie ho nto no so cause we need that cheap papa bia na mo dia bre bi o kire kom ehwe se obeye fu amadachi onu ankasa adua na watu na dubai onu na yefre na obi ado no to so be yes ti wo mo abre bia we ba na minya kakra fu no honti che china boys woni akosi nam china woni adoa na woni sei se nipa we yemfa na nye ku oni yeku a ikoni ni any nyina so Torino yare kra no okọ oyare no oba yes ti saafo no na saafo na ye pa dan ade ba kwa ya na me ye o saa ye wiase ye we ni to ye man Ghana say ni papa we mu nyina ye nimpa o within ourselves no ye nimpa but e koduru ba bia na se de meka no kakra e de be ma sa nipa binti no age na wakofa nipa bia sabi ono wonwene se ade ni begina ebe tumpon cause asante force say aboa no onyankwa na otumi to abadiasa na woni nkwa ade bi ni nyina so obi aso ntumi nso okay na aso amamfa so aba amamu a mudi akiri nti abre bia ya yenhwe na de wono dwene de ebe gina ho no na nkoso ade ne benya no saafo na sa abre bia wo ye petumi a ehwese de be ma wo mu na nye obi a ono de open na adie na wonwene nkirima ene echinafo ho no ono yemfa ne ni ade bi edim yemfa de biribi nhyene nsa eba saa na waha nkirima soso nti o hwa ablante se de wo kano a etesa pa right Reverend Medasi anopei yeni nkomo na afei yenhwe se de ehon subsidy yegusu ahwe kwan se reputable achi baba be kan sa from the NDC Torino say the mo per mozaka omampeni esse wati ba sumku a omo ehwehwe taxes bia eda ye fuel ene ade so a eha omamfo ni bi se omo yi bi mfiri ho anopen krata ni bi no mo enso astate report say 1D no eye 1 city on a letter no ni tikeka say ye yi yo krata ni bi dia ba anopai say empenifo do monsaka a omoyi e dey free hono mo me nche da nya official notice from the presidency but krata ni bi keka
saa nneɛma yɛ nyinaa no ne makoma so ade o sɛ yɛdeɛ deɛ hia ne sɛ ɛyɛ government no ɛbɛyɛ deɛ hia na ɔyɛ timamufoɔ no nso ho atɔɔ mo yɛkan sɛ mo a na mo opposition mo ka nneɛma wei nyinaa ɛna ma amanfoɔ kɔtoma a mo ma mo bo yɛ pempram na mbɛdi adeɛ mo ba so na mo to nwom foforɔ but they say the reality na hit mo we are begging on the presidency say ɔno ankasa na wasete ne committee deɛ but ɔnhyɛ ɔmo no nyɛ adwuma no ntɛm na ntete soɔ no mana Ghanafoɔ esufrɛ no nso ɛnyɛ adwuma na masrɛ wei paa so kɔ drivers for even though sɛ me kasa ɛkyɛ president na driver foɔ no nso yɛsrɛ ɔmo sɛ president te so a ɔmo ho ɛyɛ timamufoɔ no nso mmɔbɔ na sɛ ɔmo nte so korɔ ɔmo ma no nyina baabi gyina it's about time that nneɛma bi ɛwɔ ada bi a meduru ameka yi politics free the moment yɛbɛti fuels no drivers will say there are other factors ma prices cost spare parts. I don't understand. Meanwhile, so say fuel no ɛwɔ soro ɛkɔ soro ana wɔtum but spare parts no kɔ soro ontum. So they major determinant of fuel no. Nti yɛbɛsrɛ ɔmo paa. Me hu sɛ Ghana paa sɛ yɛte fuels na yɛte lorry fare so a ɛho ma asɛm da. Otra kema na pupo enye yɛbɛsrɛ ɔmo. Sɛ aban no timi yɛ wei a we de yɛnkasɛ mo nyɛ na aban no ɛyɛ unpopular yɛsrɛ mo monte so. Sɛ bɛgyina baabi gyina na gyina hɔ a na Ghanafoɔ no yɛnua maanom yɛnua mɛma no ma sɛbe ɔmo kɔ ne ɔmo ba no ɔmo tra public transport mu no ɔmo ɛho ntɔ ɔmo kaka sɛ wokɔ Accra wode ɛhwɛ na woyɛ obi a waware nkrani te sɛ media yi bia na weekend bia yie bɛba a wankasa bɛhu sɛ de sitie ti yɛte so amonte so mayɛ na bibia nkɔ kama na aban no so mɛsrɛ na ankasa migusu ɛsrɛ no ɔno ana hyɛ ne bo ɛnya afei na yɛtwɛn na bɛba no ma so abie bia ɔmo so mbɛte so ɔmo te so mayɛ sɛ ɔmanfoɔ ne sɛ ɔmbɛde no mahu sɛ saa 1D ne yɛyɛ afifuo no so ebiem coupons ɛde ma officials a ɔmampani season no ɛno bɛde no ɔmanfoɔ no so ahunu sɛ coupon na ma yisika sei na sɛ yɛ season yisika sei ne yɛbɛnya wɔ ha na yɛde bɛwura sector wei na yɛde boost ebi a yɛde bɛwura health yɛde bɛwura education na yɛde afa teacherfoɔ and yɛde bɛwura health afa nurses yɛde bɛwura half away ɛbɛde no manfoɔ no hu yɛbɛka ne kɛkɛ saa na akyire wokɔtɔ so asew ne yɛda so te anaa na mene because ɛno wote a ɛmawfo nso te sɛ e-levy deɛ yɛtew ma hu sɛ yɛatew ɛti asizi a wawo hu sɛ asizi but d-levy wobɛyɛ dɛn no wahu medas ɛno na meka no sɛ man in livestock keke. You see, sometimes the Torabia politicians, yet a man for an adjuni idiagro. Me besides Sadio or Mampenyinica say, the salary first 3 months and then appointees or mokati. Has there been any accountability on that money? No, Mukase, ye bear accumulating the IBB. Ubi Kaidi Kusi. And once a Kaye, Nagana for boss, share, boy, and say, nobody knows. Baby asika no koye say yet ya mpaw say ya anti ubia enim but there ba ko be wuni say there is always a day for accountability and on man for nankasa enche bia 3 years beba na yekoto aba de ombe kai wo sa bo hye na o hye no say o ti so say want to e be reflect e wo a man for no de o ma brabum time an ye ka Russia Ukraine no na man for kase unim se kasanto ko we yansia anka president no kana sum file anka fu anka onwe no ho kra asese bo ka se 7,000 na is we so ye less than a year still we so ye 10,000 year se ni effect pa na e ka o man Ghana no enya asem ketwa ye besere omo se eye government officials fuel cut in there. Me and Kasa me how significant that will be.
because minim fu onko coupons ayede mo say that huge there and you know so my price in mra form ye fa price no bi ehu bi say na be 20,000 then ye dey 20,000 ya chegu e fuel price so amane so ate peso ana se teku ni nyina yo ni ka so mo mfa nkogu o mfa nko sector bia me ka me chiro enko se ba bia ebe ye cliché yesrɛ mo ankasa yehu yemfa yani sei ehu ade no ye man reflect on the pumps price so that obia ho beto no he say unim say omum chi private so omu super de bia ya na ere fi omu me be ma me ire ne besi me na fa manu mu se ma no besi so se kwabra ma me 200 na me mfa ntofu wala me za mfa nko back ade ba adwuma na mayi ene ka mi gina ona me fa praage a anka me ko no me ba ye sen then na bibi don me say then we ye su mo for public transport no but omo so mo take cars mu no omo breu omo ko adwuma wo eye adum ni ayi no omo bre omo use omo car no o the fuel 200 na be ko in out ni pay boso me ye sen Bosumi abai man say if every day 5 days in a week or the faster air transportation no and or the fuel in the car in and out busa won say ti say fuel asem no e ba enya de o se Ghana for ye fa no ketu abi kra ye si deal bi na me ye free o dia ye da as but ye sro my man mfa dum so bi ama se si akra de timu abu akwa no minim se abu akwa ya ye ECG boni o si aye omude yo foin we use machine se si aye na say I see buso mo me large format printing we bu akwa they will tell you this woni ade ya wo mu kra no print obi ade aka few meters na ade na yi abani adum light 10 feet and we print 8 I say yes almost enyen to no who say printer to say the printer ke to you the printing paper aye adwuma say aye adwuma na ma offer also a we dey be yi aba yeah that is how it is oh then it becomes waste won't mean fanya kete won't mean fanya shi won't mean to aso and it's killing a lot of businesses your best room ECG for we mean find your politics stream we work for yesu enche bia program we manaba o me hwe ebu akwa ene ma ekoso cost of osu obi esu eyade enye okay a day me hu ze ebu akwa ye ndum light 5 times I'm telling you wo de senke ebu akwa for na fra they will attest to it ne boko zongu kra de na kunkun omom to man this for no kra na kunkun na nse kra de ndisi ni bi se osusu se ECG won do no yen DP ni because I want no so na nika free cheche bibia ebi ozongo tori no me da se Katakyiefm 90.9 FM asuni tori no me ba na wa beka free primary healthcare no asem kakra na fe coding centers echo region by region ya metra Reverend Ahomete computer coding centers see ebie centers aba ya kire mabunu ntete fa computer coding ho ne ade amnya suahunu the whole Ashanti region centers me ensa no de mai Greater Accra centers 24 never ma be boso for the meantime God First Luxury Apartment me pacho ewo Aferi station God First Luxury Apartment pacho open 1 bedroom apartment ana 1 bedroom apartment na open o kitchen o toilet and bath bibia shim kama pa me pacho open 2 bedroom apartment o kitchen o toilet and bath bibia kama 3 bedroom and na open ana me pacho a God First Luxury Apartment na dan me ko wura ho na me hwe mpane awurade nyame me ba cho kogibi wate kogibi
God First Luxury Apartment. Open 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom. BI apartment, full apartment. Oh, shim, oh, kitchen, BI, come on. Pacho, oh, security, so the air tight, pa. BFR Bambo Hundia, 24/7. Security, oh. Prices not that fumble quality, or the free. Neko shadi keke. 0243 871655. 0243 871655. And no yet God First Luxury Apartment. But for here no. Why? For here no. Robert Peter watch ya joining in here. Mira watching. Bibi okay. Na media chair so. See if you here. Right. And all the number be kakrabat. Nyahwe. You may see I see. Why? Obre na metete so. But oh. Right, Honorable Peter. Middle East in Tokwa Hun sense me ya na eja o mampani amakwan se say mo a mo yusu mo ano ase wo kan ho ba won kan omo ha omo twi free coupons no government officials ni nyina ordinary start to so now omanfo ni bi keka ho se bebrebe se we fa so be pa na wo so fi se omanfo do be da hu se hasika se ne fa so bi ani so ya no ansi omampani se say abadwakuo bi a wapa awo mo nkɔhwɛ na taxes da yifu bi so a omo hwɛ a be hard ni enyim free so anopa nkrata ni bi dia base di levy no ye afiri ho nkrata ni bi a start reporting saa ne ma nyina no ebe den no manfo na hunu se ya ampa ye kɔtɔ a ombɛte ampa ana omo ka ne keke ye ni nkomotew na de hia mekese baako bi wo ha no pay coding sentence ne ho asɛm na ye meka ne ho asɛm ne ye nwie the candidates are Mame. Okay. I see. Hey. Okay. Because the guy, oh, Kafra. And I'm so bad. That's why so cool. No, I guess a power. It took up and Mr. Apple do. Tell us about back to work and let the front. So I did a cancer, so I shall go out. I gave in how we are. It's Miluba. Yes, staff, I'm Martino. I remember 2 a.m. Then we prove. So I shall also could be Mame. I can do 1 second. We are promoted. No, Brother do say. Maybe I'm poor, make you, maybe I don't know. And I'm a best if you don't make a better. I know you won't go on. It is also be outside the way. I want it. It is here, pa. See, we just sound nice market now. Was it? We will go out and near resources enough. Because like a real crampono. And really much good you. Yen kan ya asem ni ho na make ho enye patronage no yen kan ya asem ni ade no because we akura ni ye twe nkrofo phones ni ade ade na adwo say graduation na baby anumre graduation na baby as at 2008 what did you quote Martin no so second war because we begin for you the grass I could see be a one fan content tinu ogina so aya ba tell for the bia okay and was say a great 18 hours so you know say you free soil cultivation number it will be hydroponic and aeroponic so we are in yaba I will so now we get about so I will be and aeroponic who here say monitor timing who best spray nutrients to the plant no na ni the one transfer monitor that for that basis say and them say asema me kai no want me o be travel o be hwe say bibia e dey that kwam
Saturday so oh yeah una more yield as normal one na bia so e eti ya advance our agriculture eti you bet my na yi so it fits well into the 24-hour economy. Then she mentioned about what say the wife go to old driver car ni na no driver ban ya na wo ticket Missy Fuel. And you also wife with you. Me man 200. That's all about tika no na fu an kasa nim no tell me and to say you know second me say no but what make kasa hey last point on the main subject that's cool okay share allowance and the coupons okay a bed by phone bebre one ma ojo ka bi ti ka me buy kamkan si su e consider in be fire sa se be free na chele e bi se fu e no to aba me coupon ko di fu na be dey free ho ana ma pede say no more fuel coupons e je ma obi a biu e ti sika aba ne send o ayi o say aba ko afo ho no e so be dey e be wa fo ye be dey hu ye wa allowance and the coupons allowance there I say condition of service no and you can hold it that and what you can hear for that was the first year on the can buy say no more fuel allowance did not coupons or say bia ya so say for bia any amount coupons kwa to go we never for give ba wo di it me bro so and there's no more fuel coupons they say officials no more inform sikanto obia for you use the na no so ka okay for your personal yeah we say no for Saturday no and you go about the personal idea kra no dey about ka no say yeah I don't know who be idea pa di music pa fuel because me ko interview with her for asin for year survey ehwe see music na o assembly dem ku say company do ma e di music pa fuel ko di music be exact ni na ya sala was no ana ta ku so no e bia na e kodita oko ne wife bia wa aka na di ku ko be 90 na $100 no what it is ana ba shi twene nyina mu ye nka se ye twa ku so me active so I see asma me kai me say e be dey yehu say fuwa ne yatwam de revenue accumulated ne ye dey ko say there bio say ade dey you want 10,000 on me. Me spend 8 million fuel so. That's per day issue. My dad said for an issue. Since can I over in China. And I'm crying about my throw and I come and be by the people. It's a not the I said, ye die fuel coupon ma. Now I reflect or pumps. You go police station I won't say ya tip fuel there. As soon as I buy no, I'm buying no. Over the car there, a car bomb. I see. Nti sa man ne kan sa so na ono oti e technocrats no e coupons ne so no the comma politicians so e be dey yu na say ye fit be on general o mo ya account dey bia every assembly every agency every institution bia no internal auditors after the senior external auditors and then they be on Obaa PAC meeting and you go e be on name public account and you go put that component there say I'm for coupon for fuel very funny me pato asem na me kwen na me kan na me say want massive that is when technocrats near this coupons near mom then the auditor general can see it but now no we stop that one abana nya no binya to or stop here no e bi ataku no nya to ho na sa ataku no o nya to they will say expenditure it will afi go ka 1 million but we ja coupon no tia no afi go ka 800 cedis eso ati what does it the car man go dey bia so there e be say e go say bia we just count to what there we be before the so be buy the bia we talk bia for 200 cedis in and out me ja haba said no more sakale view ana na question is oja haba djuma na be na hanu wedai there you I know you different your coupon na I say full ala what dey here official duty and any full coupon na no utu ka na one nim say o your official duty
because here Obaa hey say wo ye aban enipa ana I mean wo public office bi na say yamao fuel se fabra why na nim say wo bay unkon carry enkoye wade ana me chere say who say me school say something for here Obaa who see you we hwe bia masters to bia was how many kilometers that all for open here for say and of fabric you say and you can't demand secure pro that's money they be more there that what that say they me feel kuma say ba high they are best just spend it be 200 fuel oh kwa what you can do you have 500 fuel I see. I see. Right. Mahama is the hope. I see. The first time, my penny, I said, my tell you, and the person, Montrase, not a tour, therefore, was no, when my need to be visual. Hey! I didn't know, I didn't also cry in this. No, I didn't buy. I didn't know also you could cry in the first place. Who are your presidents? What is he? My question is that say a 20 year because you want to into na yeti. Then you then no. I didn't grant and was it even necessary say the back? Yes, because you say situation demands actions. Because some renank you want to any mumuno. Any ye pesika. And as a fool be no baby or my bisu de akwa some any mumunanka. I say Omanfo ni na ye free ye ya mu contribute to aban no no dey kwati fu o ni bi ba we dey man for say there be me man tin fama bet mo mu e fa ne kote and just me so asene kakra na so woni ha kakra se sia ye ho kire mpo na aban tax na ne time na ya ho kire na ya kire ni ye e ka ye tumfo ye bu ana aban say there be ye ho kire no e to be ya sign ai na me chese enye samre mom na wo senka ye mom kra no en ka ye fa senka ye expect say tax bi beba ne dia bo aban akwese sabi preocupati mi ukuda na ho na wasa edi abana bom wu da bebre ana abasa de abebum bio wo bebre mo ana abana tell you say o ma pejo dini man fo hu say be man fo e de ebre etie bia be be school da me san na me na kakra na me ma mo hia won because school da ni be mo wu a be de okay I see. No, don't be sad. What I got you. Some penny I said, Martin in Pan and so I'm going to not tax the full. I didn't know. Okay, I didn't know. Right, me that say. I didn't know Tilly Panson. Yeah, you're not calling this one. Who ministries are who chief directors who on finance ministry, ministry, Omina on it's easier. Right. I didn't know coding no. Coding centers no computers are dey ma na coding center bia no ekura computers 50 center Greater Accra nya 24 Enkran enya 24 Makuma 24 centers ena percentage ni say ona wa ben okay back be 50 center back be 50 aye ti by 24 centers voter region nya 14 voter region nya 14 northern region nya 11 centers Ashanti free oh there be say enfatu huntina upper east nya 11 central nya 9 west nya 9 bono east nya 8 Bono region enya Bono region nya 7 Savannah 7 upper east 7 northern western north 5 na mia mahafu kura mpo no a oswa no kura mpo no ahafu kura oswa enya 4 ahafu so the list is what 3 Ashanti region unyakwa akoba mi etu Ashanti region kakrakai na ahafu no wa he me have na me free have na me free what can you eti away na kan je ka say ayi you so ka ko we je Japan say
What do you want to yeah, have queer na you queer pa na ye. Na Ashanti region anka e buy benya mabunu more. Funim de ya me yapa o sa asem nyina mu. Code yin omo be hihye nyina. Unim say on be fa young guy be free adum. That small or a penny but or a smallish. Very good guy. Fun bia no oduro ntimi di code. Ube fast a guy when out in a year a media a yini for people to know say this is what we are going to do. Now a whole Ashanti region, the landmark size, the population wise, it's a quite best on your fire at the chair. Sir, now my tripping. You see, is it that BBBA was Ashanti region be entity so interchange ya so abatu ya yedi ya to ese MBP anye ti atisu tu a enye hwe coding keke centers so a mabunu na wo man kwoto aba nti amowe ne ye mabunu na hwe vote omunya na Ashanti region no na so chen voter omunya no voter region that brought you to power. You are giving them 3 and me patrol your party ni penny you say 3 no any computer say 50 me boa ini paro do say na obetimi de o mako e bi so na onko for bi nim say coding bebo na minim say ono abo Peter de me ko no ho a obetimi e de mako ye ana obebo me ama me so menya that training ni bi say na o see your anya Ashanti region for no timamu for no kwa na ham even the party in Ashanti region kra no obo and this is what I expect the regional minister say I'm sorry. It's becoming too much when you don't speak on a matter like this. Uye dey babe beto na so. And nema uye nyina people will not remember. Me nana no otimi fu so kwabna uye papa yesi. And yes uye kra na ka 5% na papa na nsia they will remember that 5%. Okay. Sam George, Mr. Monene Nkasa. Right. Tori no me dase. Rabobita. You say Ashanti region crowd and coffee I appreciate kakra. Na mo mienu eba me ensa e be duru 9. Say mo na me nsia senso. Enti money ben ko. Me ensa die. Me traffic case so na my reason ya ba me reason ya. Se o hwe population wise masses as Ashanti just to o hwe in terms of education so yes keep pushing this so but then population wise the schools are all Ashanti more than the one that is until what did the bia to say to skills so we are almost at par with the Greater Accra and the Ghana the crown Kenya 20 the training there maybe we say this year specialized craft na ko be say on my reason and then the tia on chance I be ana you do extra yeah and I don't want to commit myself say yeah on my for so many me dwe ho not to cut you but me adwin bi ba me tim say e bi omo feel say omanfo na e wa ha no read and write the doors known for the doors na Accra so who here say the bebrebe go but comparing that to Accra no and the man here eyi pa any Cape Coast you know me who say ade we here say the Torino air esusu say Ira Sam George say the castle no as they say on pay Ashanti region for semuti and I mean and I say how so ya Ashanti region stronghold but who say if say MPP stronghold the whole Ghana we are seeking to or say who said the iron sana ayo Accra for the TBT this time around we had the highest vote and negative highest vote do you think I say and that way we tell us I see and say adwena to no mo dwen no e dia pa dia
highly disappointed in some George. As I said, you know, the communicators, you need to come out again because. Thank you. And Asantepa with this land. And then the most. Baby, nam obuase ne. Eye easy. 25 and 30. You go Osha a half hour. Yes, you kuta. You kuta MPs do. The whole Ghana. Greater Accra no cramba. I have a true business center in Ghana. How can you pay in Marcel as a and the efficacy business centers for young guys, some people school, and I was getting more. But I'm also thinking, the first very hard say, those in a certain science schools, they can be always crisscrossing, say, they are free as a number for school, grab your meter car. Never say, baby, I can't make castle. That's the point. Ti baby are be fa bia na ba be sise tre na nye. Nchirimu. Yeah, bia na nchirimu. Ebena be be su bia che de eba. Enti woni ye de atwe so. Eti be say ya ma kan say ihe nchirimu. The American at home no so mo ta pita ko say mata mi di na. Yeah. And now what you said then. Asem we me de beto ho atwe. Okay, you have any idea? Okay. Enti akoye saa ninti na ifri the point is that we have been allocated 25 centers 8 of the 3 amama 25 yes it's okay from so na buy and almost releasing the from but you na money did the home komo yes na going forward no ye behwe ho asem next week say 25 and kameda omase say then omati asama yeka but ye mfa ya anyu ye bekwa akohwe oh yeah say no dey wa hania na ye bekwa akohwe for the people to see ye dey because ye ni yare tori no chia na menko na memra me okay no so chia mecha honorable Peter na kan say on time rant o se na dey na ni fu on na ye yin na afi na machia ye ono na to na ade ono na to na ade why afi na machia ye tu ahene ne asi ahene form wo MPP mu medin chia sonko de mo na masrom say party no on the verge of another war crossroad so enipa e be choose omo amoma steer the affairs of our party no na be chere say ye beba power ana yes ro ma say the Ghana for su free Baga say ya treasurer no montuma Emmanuel Amupoku Junior no montuma me ya enye sikasem nko a na mba behwe so beboa amia mobilize na yenso yetimi awe ne power no bio medin chia so nko ma ebua kwa market for ene me ba no mo se menta mo mudi na mo sere se me mo mudi wa kasa prekofo mo so enche bi ombeba ha because mo so be clean up exercise bi e we ebua kwa market ma sere mo so mo mra ha sei atwomade ye dia ne Katakyiefm mesre obia wutie mi bia ufie radio bibia fato Katakyiefm ye mo atwoma businesses na inguru medamasi right Mr. Vedas Reverend number papa ona waje anti ona bo nchia ni you general mosquito eba you want them yeah is your work yeah let's say in a unique we say Olivia present pa okay okay ko bi no a do mess ni so am bi so mo what can che mosquito be ka some there next time can see in ton sana yeah no ena ma ne bo na hwe wo yeah na so we say Luda general FSL tu na mo pa yes when oh to the boss samu na ma chia ye ra to force me chia the papa o ma gara de sabe ke twa ti ma no mo is it obi a interest o boa ma Ghana e ku yi ti chia to force pa na ma ira general so akaba okay atuma right Mr. Vedas Reverend nyamba yekodia na echia obi ojibreti nyina na sana na mata mutie nyina ya mu fa asema make serious nyame nkrabia spiritual
and herbal cream no mesrɛ so sanka wo de na yɛ ɔbaatan a biggest mistake na wo yɛ tia wa ne oba no eti bomode sɛ utie mi a betum de ka na akɔkɔpɛ bi ne bo nyɛ den maka sɛ de osika tie bia benya so no wo de ɛna yɛ ntɔ no drugstore ne pharmacies ahodo aka sɛ me kɔ hɔ unya bi eti mesrɛ number me de ma osum na fa si na frɛ na ɛne mpanimfo ɛhwɛ saa nyame nkrabia herbal and spiritual cream no so na akɔgye wo de na ɛbɛboa da bi o na me se ahobambɔ ehia pa number is 0246932126 0246932126 fasa number ne frɛ na so yɛ ne sa bɛboa number yɛ kɔde na menchia obi ɔgye breti amansa dawuru no yititru ɛyɛ me ankasa Mame Pat Mama Patricia nyame nsa wom choba me se bibia nyame nsa wom no sɛ wote amfe ni agro tum de ka kɔ hɔ na kɔ sohwɛ na bɛboa mo hu sɛ no korɛ na ya na ɛbɔ hu dawuru te Mama Pat awo nyame nsa wom choba awo emem haya na so na opposite hɔ na 18 team we nya machine die bia kɔ na kɔ kan no hwɛ na bɛdi ho adanse sɛ enkwande ebi o bɛ pa na menche ofanie so abiem ku ha on fama nsanda ru ni agrokra one Mama Fosti ne ho kani nti mo amwo ho amotwa ho ahia wa bie machine mu nyina mutie nyina na menhira mo so pa ofanie na me onye okase pa na menkɔ agogo na menche Mame baako ye de grandma na efre no na dia oba obia tie Katakyiefm na menhira pa sɛ won so abrebi atia mansanda ru no na onye okase pa na di twato enya mi ankasa mu kani arɛ chichire ampa so sɛ abrebi o mama koma to me because sɛ wanya oba oba chichire a ya na obre ewa abrabo na o nti arɛ chichire nyame o hwa na onye okase pa ma benis ene mama do ona busafo nyina nso anope yi inshranka mu nyina machia master gi ene mo wa agogo nyina ai ene me wo washa Baba.